In the ancient land of Agyeiwaa, peace and power rested in the hands of King Agyeiwaa and Queen Achiaa, a royal couple blessed with everything but a child. For years they prayed to the gods for a son to inherit the throne, but the heavens remained silent. When hope seemed lost, a miracle happened. The queen conceived. Joy filled the kingdom until the child was born, a girl. The birth that was meant to unite the kingdom brought division instead. Rejected by her own blood, the princess chose exile over shame, and so began her journey, the tale of the forgotten princess of Agyeiwaa. that 50 cities. You want me 30 cities? Agyeiwaa, ma. If from quite a thing, we will bet you 30 cities. We will show them papa in count. We are papa and mamma. Then second school. Fuck, I'm from the command. This is the departure. Corner black. Salmon. Oh, I'm going home. Oh, what do you call black? Yes, I'm sorry. Jamina. I'm not married. You are right. Mamma will be no cock. Mamma, what do you do? A song.
Agyeiwaa, Hey! Okay. Corona wukomu. Hina na afra wo ha. Obi amfra wo kuro wem, mini kuro ni wura. Nti sign ko be afra. Obi amfra wo ha. wo ni ko ni wa ebi a me ka kire mo se aya mo ho mframa na ebohu na mo ankasa de ho nyi ho amemi se wasemi corona ankasa na yesi ukonfo wo kuro ni mu no ubisai akonfo ahodo abesi nkwansa na adu so amemi sanka se mi nkire wo se sabo na ntwie ebodua na nka ne to a na wo akura wi de akura wo ye nka wo se mu da Ni ade a mechinya afra na so ade. Ekuro na wo be mu me eni kuro ni wura. Ekuro no mini ni wura. Ena mesi mi hia wo ha. Enti sign ko be bia wo fri ba wo ni mi be yiyi nsema no. aya sawa ho mo hantan kasa no na ya na eme ya no se me na me kuro wura me wei Father, forgive her, but she don't know what she's doing. Edika aka say, aya na mo ankasa no. Mo ho mframa ena ehu na mo ankasa de mu. Abrante, we ni nsade. Mina me de me hu di me kuro. Fi kuro ni mu no, wo be ka kasa fofra kire me. Eye wo se wo kasa fofra no nko na wonim ka. Masa, I said go back to where you are coming from. You are not needed here. Let me tell you something. That hantan kasa no ena na eme ya. You were kasa me na kuro. Asasi a wo gina so yi, your boy wo ho. O kasa aya twani yi. Aja, no mobo. Wan bo ne che no, ani ndi oye. Na wo ko, ada na wan gina ho. Ena me di kan kasa aya na mo mframa no, aya di hu bo, na mo ankasa de hu nye hu. Awurade Nyankopɔ kɔ mesoma kɔ na kɔka kire wabosom ne sɛ Awurade ba kuro nim na mo ngina yi ana mo gidi mo nkokɔ ene mo nyama na mo se nipa mo wie nipa bu nipa se nipa na mo bisa mo wi Awurade te mo ba mo Papa, ye jana bo pato ramandu. okay Wow, mama. Sika no. Pato cobra. Men kwamla. Cobra. O baba na me dia be sija so me nua blues. Me wo. Ade na sija. Eye blue. Pato. Enye jamba ko wa. Mate. Remember this ka hoda ka wa ma. Dia kakra so. O baba na ma wo fufuo ka wo. Be wo fufuo. Ma be wo fufuo. Be dibi. Anya me kwaba. Mate. Mo refuse. Menche. Kwa manje. Menche be di obi di ko na ha tisi aba wa. Mate. Mo refuse. Mi be Cobra. Mama.
Hey, boy. I'm proud of it. Hey, I say, nah, I'm going to get to say, what are you? Open. One of my men buy no one. Oh, and your young coffee. Why? I want to meet you. Uncle. I didn't know uncle. Baby, you. Baby, it's we say, nay, we say, nay, all the big and catchers are more. I didn't know you and some home from her. One gets it. I'm over now who did it. That dear woman who did it. Who grew. Already who mobile on Jamo. Who bread. You could be away as up with woman. Already. That was it. So, brain now, many much. Was it brain or self one message? As who can what they are. Basu in Gina Noko. Anka Uba no I be. Najiwe, what do you call your pressy? Mammy Agyeiwaa. I know did you come on. Oh, mammy, mammy, what? Mammy, what? What you have 1 second? Oh. That's it. You throw Tamba Upia. They have one so. But the possible new head, you couldn't. Can you say? There was a woman said, Monomoya mean. A young one away was about. We mean. A young pet. And now we was about. We mean. And I asked to try 70 yards also. You know, if I see that's enough for say, because that's enough for say. A yard also. That's the 120 year. A corner wouldn't have been fast, no, yet. Or the quarrel, Papa, corner, or the fast of the aqua. That's the only one about one. We may do it in June. You know, quiet. So, I was shot. Not a shot. Who's who shot anyway? Why, the way to answer the aqua? The way I go to an away. Nigga is a woody, no. May I do so? What's in Miss Row? When you say cruel, mammy, why? When you say me, saying Simpson, I'll put in meet me, yes, I did not. My name says I did not. And the crew, Miss McQuaby, yeah, head was possible. I'm not for a cousin, some of best me. Meet me this whom says I can me Mr. O. Meet me, yes, I'm Mr. O. Why? Have you guys ever show? When you have on, or to club them way out. Here, only about a day, or take.
Besanze, ono di adi enye yentino. Ina wa so na ko be bi ade. Akwatira ho. Putting me so. A good patch and say, yeah, me, no. Mu ya mi no. Na mbo no. Enso woni. Ina so no ni. Ba mo senya aya ba ko. It's me slow. Wait, never to be a new banner. Wo dia wo jimi no. Mi ko tsa yimba. Ha? Ebe se wo di adi yentino. Ina ya se shi anyansa le janse wo wa kuro mu no. Eza ini no utraze yeye. Ya kongoli ne rimao. Ni rinya ko nyano. Waka, you can ya. But this one of them. Mi de makachira. Sa utio. Wen je wa wasam. Papa, asem we dey yam na kakra. Se abai went to say, nka adwuma wo ye de nka mba ma adwuma. Mba ma na pipe ja esoa. Ne dia kono obi aton mo ye di ama na wife. No dia to aduane. Na oba kono akono nti se wo. Waji mba ma adwuma eye no kurom hei. Papa, ayam na kakra. Eti mpesa mbise se wankasa no wofiri he. He fapoti na wofiri a waji se edu wo ya boss. Emi abema. Bebia me fidie. Ehun hye da ehia sisi a. Ne mama adwuma na wo ka ne de sabi. Esi nkuro dɔɔso. Entina fa konje adi nguase. Ena oya abranti ana akitesi ana se wisi so a. Oya adwumaden. Sabi ebe ya obenya bibi kakra. Ontina fa akosa. Enti makoya akitesi yi. Me fato me ho se semetina fa ako. Amede me nsa ahye me nantem ne de emmoa. Enu nti ana metu bata a ede ma bepie kuro mu he. Nti adwuma ana ede me ba ha. Sabi metina fa ako de amenya hwe no. Na me ko paeja de ko mo obi na o ma me kakra. Nso metimi de agidi. Nti adwuma ana ede ma bepie mu ha. Wakasma mani aje. Mani asososo. Se abai wet se wo. Na wo suoja. Obi anko hu no ho se no ho ofese die. Emba ma echi no obedi. Ba wo de wa anya ne sa. Wo se obebre na wedi. Ya me shira wate. Ni wedi nkom bebre. Mbisa wodi. Me pa cho betumi abodi a kire. Baba so ye frem ye chan. Achiaa. Wodi no ho na mo se. Wodi no ho na mo se papa. Baba cho. Muso misre bisawo. Me ba ko mu hana. Ase ma hu se oso nkwa wate wo hu na obetima kuro ni tia. Obi a ma wo nchen. Muso mi bi se wade nti na oso nkwa wate wo hu so kuro ni abetima nwe ya no sa. Ya. Ba. Achiaa. Ayro wo sampa na wabosui. Besuma asem na wabosui. Na so ye be ndai. Obi se me nkwa de wo se me ka kira. Achiaa. Mama me wo me na me sra. Eno free mu. O free me tutu no. Ja. Papa bi wo kuro mu ho. Ana metina na nchen. Na ayekọ eni enija ye de hyem wo kuro no so no. Achiaa. Ayroho. Me fa ya se wo yemusuo ba. Me fa ya se me boman. Me sese metina kuro no mu. Je se ensem a eni anya na Achiaa ye ka kire me. Tina asem ye ma ayroho. Na mpirifo so ne bom ba bi se kuro ma dɔɔso a. Entina fa konje nim guase. Me hwɛ de akwana o se me tu bata. Enti wo hu me ha. Ja. Anya na bɔne so. Eni oya ye de hyem mu kuro. Enti me tu abetena ha. Abɛhya me nkɔna bɔ me kuro adwadwadwa me hye ha no se. Asɛm na ye ma roho pa. Baba cho. Odi ndise.
Baby Sabi. Ja, to be a different and an aquam. An aquam, young Baby, Kafra, some of the child, shedding. And I'm paying for say, yeah, pile of pumpkin, no show comedy. No man, how Ebia Massa came. It's shedding, why? You be see the iron faster than more to see. So that's a So never. Ini dia masuk. Yo, mangkum tempat kunci dia makan. Nada, masuk pun cuma aja mah. Ibu tu dah macam ni, nada dia awal di kana. Ini cuma aja buat. Nama Yesus. Mpanyinfo ɛda mana ase ɛwɔ nkɔmmɔ a mo ne me di no ɛnyɛ me bu apayɔ sɛ abɛtena akonnwa so a metuntum ni a ɔba biara ɛmfiri m'ase mmae ama me ankasa koraa medaa menda dadwen paa medaa mentumi nda na megye di sɛ ɛmɛ papa mu no nananom nso bɛyɛ adom ɛsiane sɛ mafam gye bia sɛ meyɛ meyɛ mesɛ meyɛ wɔ dɛ mu biara mene me ho ka mesɛ meyɛ bia meyɛ aba no so magu aka sɛ nananom ɛde nsopa bagu aba no sɛ maba no afifi mede mesrɛ mu ara mo makoma ntom yɛ na mepɛ mu no me papa bɛfiri mu aba nti mede mesrɛ mu ara mo makoma nto ako Siapa mana nak kan anu ini. Nomor cuma yama ande message. Kami militia wemen. Menghu bidia. Mau kan de mati. Nama menghu bidia. Mutu ada lo. Mungkin sana majlis dia. Mana mungkin majlis dia. Tapi apa wujud dia cinta. Dia best sama kau ni aku. Nana, ini berjumpa kamu ni aku. Kandaman Mira, bachon sieni. Eda se me duane ni si wo undi ye dadaada. Me na ekoso. medidi fact tia na hin for pen for the me faso adechia na yefeda ana adesa ma yeba adechia si medidi do na do tumi nka manum ka medidi Enu ye kasa keke. Eba ni de ebi nya bi. Emmepa mu ye bi nya. Eye kasa.